Me planning high on earth. Is it a sin? Now I'm can tell me yes in terms of. Yeah. Hallelujah. So from there, me who say, and yes, sin, and your bonnet. If you say, 72, me share, na me to me si if you be to my friendly part of the door. Now me for kwa bonnet so. Me see na me sam me free na me to me see. Now me drink sa kwa na me fast so me see me who say bonnet because my whole day am feel say me to me aye. It's my explanation of this quotation. Mind not high things. Some for go how ade no wa check here untumi nye so wo check here untumi nye no ama no aye wa dwendwene no eno na me free say Cornelius can train in my but you know no one can my answer. Verse 16. Ose mu nyina inya adwene kro. Ye nyina ye nya de adwene kro. De adwene. Hello. Hi. 2. Mo dwendwene enioma akese ho. Na imom mumma ahobrase emfa mo. Mo dwendwene niema akese ho. Mo dwendwene niema akese ho. Afi me mam research New Testament. Obi anya fast obi ami say we are students of the Bible. Open your Bible. Search baby Yesu Bible no New Testament kasafa mo nwenwene eniema no ya okase ho. Yanya fast. Ohu ya no aka na matwero. Open your Bible. Obi senior so na obegina ha che. Me gina wo so pa. Matthew 6:25. Church mami. Say anam cry ni age. Luke 12 chro. Yanko Ephesians Corinthians 3:2. Open your Bible, search. Philippians 4:6. 1 Peter 5:7. But you show Bible. Now you have a question now. Now if you yen sema yen Christopher no Christ in the Bible no ekasa about our mind. Niema etwa say ye dwen ho. Niema etwa say ye dwen ho. Do not. The Omaya do not, and the Omaya do's concerning thinking. Upon from Matthew 9:4. I could be an second home. Philippians 4:8. Ubiaka. Yabaka 8 in account. Yeah. Romans 15:5. Me say I could be any separating. Ochoroton. Yeah, one beam. John 5:39. Quatrosha ni di ene ho. John 5:39. Hallelujah. Ave benfo mo fa Bible fast ni enken kan hwe. Yahunu say o say my enwene niema akese afa yentie the book of Matthew. Baby odi kan adwendwen ho asem Matthew say 6 verse 25 30 25 yanko o si yenti mese mo say mo ndwendwen mo kan ho say ede na mo be ba to biam foro ade na ye no o say yanko ye nyina yan kan ready go yenti mo say mo ndwendwen mo kan ho say ede na mo bedi ana say ede na mbenom ana say ede na o say ana say mo ni pedua ho say ede na mbefira okra ensin eduane ne de gina obi ye kan de adi wachi na o kojaye kan yen kan ni wachi. Matthew 6:25. Yanka Matthew 6:25. Yenti me se mo say mo ndwendwe mo kra ho say ede na mo bedie ana say ede na mo benom
anaasɛ mo nipadua ho sɛ ɛdeɛ na mobɛfira ɔkra ensene aduane na nipadua ensene ntoma anaa nti na nipa dɔ sɛ na ayɛ bɔne ansa na moba asɔre ɔdwene bɔɔdeɛ ho ɔdwene bɔɔdeɛ ho hello nti yɛdi kan first thing ɛyɛ deɛ yi ataade aduane nsuo anaa drink meboa yɛmfɛ no ntoɔ yɛnkɔ number 2 nsa Matthew chapter 6 verse 34 kɔ nti mo nwindwere ɔkyena ho mondwe agyanka atimi leselese maame a bɔɔdo ne so nya baabi ngu wode gyae ɔse afei so mɛnsa anwene deɛ yi ɔkyena ho obiara nka bi mɛnwene deɛ yi na ɔkyena no ara bɛdwendwene ne ho hello mɛndwene ɔkyena ho ɛna mɛnwene ataade ho mɛnwene aduane ho mɛnwene nsuo ho yɛnkɔ 4 Bato bra ko so bie azie mo so mo mie bie bra jo na yɛnyɛ kɔ Luke fast chapter 12 verse number 22 kɔ ɔse na ɔka kyerɛɛ n'asuafo no sɛ yɛntimi se mo sɛ yɛntimi se mo sɛ mondwendwene mo kra ho sɛ ɛdeɛ na mobɛdie wasa repeat biem anaa mo nipadua ho sɛ Colossians ɛdeɛ na mobɛfira Munya dai. Hello. Corinthians chapter 3 verse 2. Obian Kabi. Wait for so untiminka. Ready go. Internet I had here what year free. Where they think when you do not. But on what I say. Where they on my coin. What's it? Where they on my coin. But where they on my coin. Into the on my coin, the other yen free. For any 20, but they on my coin. Yahuma come for young verse 2. I don't know kind. Philippians 4 verse 6. 8. Ɔse mo na ndwene bibia nha mo ho. Mo na enya dai. Ndwene bibia nha mo ho. Bibia say ye yale o. Say ye ekomo o. Enna ndwene bibia. Na imum ade nyina mu fa empayebo. Ne nkotosere ne aseda. Mama de sere ndo onyanko. Enti sa adi nwa we yeye. Adi we yeye. Hello. Mo ye so sa adwuma we yeye. Yenye yanko 6. 1 Peter 5 verse 7. Ɔse mo fa mo dadwene mo ho nyina ntome so. Efi se odwene mo ho. Nti na se confirm Philippians kwa be na fa so de to no so no. Akwa be na fa so de to no so. Through yanko 7. Hebrews chapter 13 verse 5. Mo masika ni bre emma mabla bom na mo mpre de ɛwɔ soro efiri sɛ ɔno ara na aka sɛ ɔrenyaa mo na ɔre mpa mo da. We say so ɛno so ɛyɛ do wa kyerɛw ade a ɛwɔ sɛ omo wa adwen kɔ so yanko 7. Mark chapter 2 verse 8. Na entam ara a Yesu hu ne honhom sɛ ɔredwendwere wɔ mu saa no ɔse wɔn sɛ adɛn na modwedwere yɛnum makoma mu. Saa de na ɛde ade no mo dwendwene ho no mo dwendwene de ade ho ɔso ohun ne ntam sɛ ɔredwendwene ɛwɔ wakoma mu ɛyɛ anxiety ɛyɛ worrying deɛ yɛka nyinaa ɛnyɛ thinking o ɛyɛ sɛ obi haahai ɛwɔ biribi ho
obi titi obi bi ho ɛno no all cancel no yanko 8 verse 31. Meta says verse 31. Osi inti munjinjin say ɛdeɛ na ibedi anaasɛ ɛdeɛ na ɛbɛnom anaasɛ ɛdeɛ na ibefira. The same thing. Call I quotations too. Matthew 9:4. Matthew chapter 9, verse number 4. Na Yesu wus osi na Yesu wuru wɔn adwene no ɔka sɛ ade nta mo dwendwere bɔne makoma mu. Adentina. Ade nta mo dwendwere bɔne makoma mu. Adentina. Mo dwendwere bɔne makoma mu. Bonsemai. Hello. Why are you thinking evil in your heart? Yanko, verse 8. Yanko, Philippians. Eda wa kan ye fa se wo bi da wadada. Wonderful. We so ye do. We so ye the orchere niema adwene ho ni bia. Yanko last but one. Romans chapter 15. Verse 5. Ko na boaseto ni arache nyankopon emma mondwene adekoro wo mumu. Se de Kristo monwene de yi. Ade koro wo mumu. Se de Kristo mu akwante no. Wonderful. Last one. Luke chapter 11. I can't wait na Mark kind. Nese adie se wuni a we ho ye dwene ho unni enyasa wo dwene ho entafe bacho dia aka no momfa nto aso na memra no question ne so do not mind not high things entafe mo high things na o kasafa ho se yesi o me hu se wote ha manwene atade ho se watade se bi wo ho se bi ni ho ensole kwasi adantena se my confused at the ya me hu atade a memfa nkwa asole one number ba nti o dwen we hu se why confused wo hu atade a omfa nhye nkwa asole Sunday entale ne dɔɔso o dwen toma omfa nkwa asole ho why din ada ya me dwendwene aduane ya ne ye bɛnoa ho nti ɛno ayɛ ne dadwene. Hello. Na de eme de ose untimi nwene ama ade a ono no eni ni hihye mu no entimi nya dai. Tu untimi nwene fa basafa ba akontoa enti high things no na me pe ose do mind not high things enwene ne ma akese. Enti na esa me plane a me wo future na me kan ye ma great things a enye. Mitiemu enyana ebi a me hand down me na madwene nyinaa ne se menya sika na me mesidi ano na me na ma me dwene ho ebi so a me nika madwene a me dwene nyinaa ne se menya ka ano na nso me dwene ana ya wo se me plan se bi a ni wo kokofuo na kokofuo no se me te na me ton a me de be kwa akobie store atena no eno de nya bone na emom edan na mi nya sika ndi besie na no ho adwen nko a na me na ma dwendwene ho no eno ya na emaye yale no ko su ti me dwene ya ade no nso enya de a wo dwene na abesi ho Tiano ba ma yale.
Also, a person can't say between it. Mind not high things. Yana me tell you some questions. We say, yeah, we say adre ya tokada, preku, nantwie, dua, kraman. Nti one minute talkers. Yes. But a person can't say be wom. Land Cruiser ye car, taxi ye car, meboa. Ferrari ye car, Rolls Royce ye car, Range Rover ye car, Lamborghini ye car, Bugatti ye car, Jaguar ye car. Babusa say, a dear no person walking. A nipa bi netinem. Meboa, a nipa bi netinem. If ye abrosa nipa netinem, but a person can't say be one word baby, dear no person walking. Say, as a Christian, a bit me do brave, I do sa level now. Every cry no na but to be better day. A bet over funny free. Meboa. Aha, and at the end of person walking. A person can't say between you three. Sorry, Nigeria documentary we are here. Nigeria so for me. Also on a car of yellow. Yellow. Into Obama can it was bad. Na security car could be any more. Never could be a chain. In so for no. Sister, I didn't or high things in the back of it. No convoy any cars bad 10. And so na security could be any more could be a chain. Meanwhile, the same pastor now because of transportation, I say all Cobantino. And go back to make one single car. At the S out of money now. Once again, can you money? But this time around, high things. But because of a now maso, once a seminar walk on TNU, you know, honor it, TNU, or say no pay, meboa. And or can't send me basis. So for the motive, say, compared to this scripture, sound on DNA, back cancer. Nti camera can was seven bra. You shouldn't think about high things, you know. I don't know what but the people say opening also be able to say can't quite for food in aircon. But I never call say because scale said this I don't want anybody in this capital. Today be an say of a one is no wedding. Only an also cheat your one was or no. What you mean a police is animal. Papa. Pacho, first time na me yati ase say any kan hwehwe ahenie ne ne tene na eka na de aka no o de beka ye ho nti bra ya adwendwen Na Corinthians no kra so akyere de ye nwene ho wase de ye nwene ne ma so nya de e wasa ase so nti se de me nua ne di kan na say ya adwen asase so niama ho a ebere bia na ma ya adwen free osoro de no ho nti se di ka adwen osoro de no ho a asase so de ne de ya mfa so de awurade de ma ya age wanfa ma ya asa osoro de na ye ne ye den eda so amen ti o say mum pene de including nipadua nyina Oliver hwene ni nso so akwa me wo tan enti say nipa we so what say you say obi aba wo ya nimu foforo obekọ ana wonko na say nipadua ko ye de ma no onye edey ompene so meboa ompene ti say nipa we o no what say ye ka say ha nipa we de ne ho fio ebeye ne ya na say nya ne ya be ne ya enti say no obedwene senka kamitimi ye say sa nipa we ya but in the scripture ena ahofefo so na ekọ hefa ana nya de owodi de ne fie dooso de ne cast dooso eno na ekọ heaven enti at the long last me think say one day I want to be like this. Is it a sin? Hello? Is it a sin? Aye. da enya bone se
me say was your plan your think. So me plan is say me plan is me wale I don't just say I wale na me come here bone and me plan it. But I say me you know say see e be there para me wale. Aso wo dwe ni kwa be fa so be wale na na e ban be bone e ma wo. Chirem ye masa. Chirem ye. Da be some talker. Be some talker. And I say tax cemetery. They be make susu 10 cities. Says can you do am talker no. And the message man na me no na ma plan say me discuss am. The word no can was say akes high. Ni ana papa na sam no can was say mine car no nyame anadoma obetimi atobi. Ba na adwen ne say ompe ba ko mpemi no opeto over police be die eche ni animu. Na wode aba. What I say? Ena ebetimi so aba say wa aiki ebedu brebi a obekọ akoye sofo atu kwan akodu abrochiri anasa obetimi akọ uko program bi am ebeka acho say wo ya late tie be convoy enya wona akọ request ye but omo ti dem me partner nya wona akọ request ye obetimi atu kwan akodu abrochiri bi yesi ye we ka mo osofo ai ye the convoy de be fa na kofie enya wona o request ye but what ti dem me kan unza no nko ena we dey was say ono ankasa no opesa high things no or you interested about it. I go on with difference. And this how to so auto taxi no. And only there, what's wrong with it? From Mr. James. Hallelujah. So for where my kai maybe a trim near magazine, and me blah. And a year I drink say, if I say, ye dakem. Yes, why is it going to can? If the very say, from you to an amobi, Obi Trevor in your coy, copy schedule. Schedule in a cogin na a can't in a day. Ye coy. Near the attorney a day, near them. Mokoyamba. Ye coy. I will cook ya. And train and yin and yasatra. And Oko Credit Fund will you be. And your coy, no. Maybe I'm not that tennis car on her. You want me here, young Kumadeno. And why I say, maybe I'm cool, you know, say, I'm on Prema any day. One you says, Cano. And I'm here, and you blam, I mean, yeah, once I says, me, yes, can be Dimo, what a shame, I think, over your boy. On Prema, I mean, oh, there's a Sano Mana, you knew her. And you said, you two and a more behind a day. M.Y. But I said, free say, Medu so, Miami will be make me a talk. I dare no, that's a major so. When him say our baby was a jamin tono was sisu. Ni nature nyan say just be a footballer, just a movie actor, I just a software, I just a politician, I just a musician. Once and yes, a one na a dream way in the shenitrim. Hello, sa dream way in the shenitrim. Say open and crofua omuyadi high people. Omuye famous people. And this any people also ne how eba high. And as microphone na walk na so no one day rather the microphone na so be mu obi obi dia. Me ba talk to the American. But no there ni wiase a wasi so no. Adwen a wodwen an no. So either say politician, footballer, ana yes obi an nsam e wobi. Edaland was him. And so for me, the woman say, on that time, you need a new stage, but ya didn't ma after the DNK, no. But some free say, Medu stage, we now will seek a mate to me a talker. Maybe I may drink a coin, I be a me faswa, me tocano. Any idea? Nay, your bonnet, Quanswa. Maybe who say, and yeah, bonnet. Cause me, I'm free to meet me. But you won't do one now thinking of. Million and a cry, such low coin. Or Satan, Baba Sam, a chill coin, and any will be a chill coin. My so, this year, quiet and I say, Mincancer radio says, yea, and yeah. Cassam de Gamini. So, and she, who says, oh, one more debate to me, and I be a old grass or pranic say, I wish I am who is any day, and yet born. But my more debate to me. Amen. Hallelujah. Eja kase twa to na men to aso.
Edampacho me hu ni say ade bia oni sika ade to bia no eye high amount. Nse phone we me ni sika me de to me value phone no. Eti eye high ma me say me wo sika de a metimi ato ne simple. Ba ade a me ni sika me de beto no. Me value ade ne high. Saa de so ma adwene ko si so twene ho a ede be ko sayem say de Timothy be ka say won so wo po won anya no hwe so ne kwasi akono anya ma nipa na etwom ko yile mu no nti ade bia minister am de to bia no ade minister am de beto enso ma dwene ho saa minim Kristo ni bi oni mi din ko maso kan ne say me de 20 years time say ye bo Ghana say de ye bo kwasi pon mu ni we mu din na 20 years time me so me baba ye one of them. Is it a sin? We young farmer, young Christians, they are quite different from we as you. And so unya time study New Testament, pana uhemwa Yesu ochire ye nante, ochire ye kasa, ochire ye didie, ochire ye taadese, and was achire kwan kura ye fa so ye dai, edwene, anamu hu Bible ne sa. Nessa ochire everything. Ekwen faso nwene mpo ochire ye. Ekwen faso mompaye ochire ye. Ekwen faso nchaade ochire ye. Ana meboa. Ochire ekwen faso chaade. Ekwen faso bompaye. Ekwen faso dimaye nua. Ekwen faso de bone eche. Ekwen faso yi aten. Ekwen faso kasa. Ekwen faso dwene. Ekwen faso hwaade. Ekwen faso nante. Everything. Everything. Ochire. Hello. Into I say, ono de nani so ade hu say one day. Day bi onza na make story bi kire mu. Papa bi a na ye dae na wo so. Na wo dwudwabo. No hu say nsuo amu na pa den anu odin di odwudwabo na some kan ni say eh na say bibi wo ho pa fufuro bi a eti say nsuo ane mframa nti opeso ye se mframa na ka wo fa bu nkrofo ne amatugu ana rade ma ne koye mframa ohun ya ni say nsuo agiem no say eh say bibi fufuro wo ho anu odin che mframa ne rade ma menye nsuo ana osa akoy erade ma ne ye nsuo ene nsuo ni yiri ya fa wiase ne manyina na afi akabo nko a entimi mfa no dabi odikan hu say ohene yes ohene bi si apakan mu a woto ne nsa no atoko no erade ka ma me yes ohene a ka me pe to hu ya ne say ohene no so si apakan mu awia bodenden na ne manfo ndi na dwane fi was say bibia den cha ohene erade ma menya awia na erade ma ne ya awia no wo bo ne nipa adwane hu ya ne say nsuo amuna na awia na dwane was erade ma menya nsuo amuna ti nsuo ni muna ayero na emframa na mu was bibi wo wa ewo mu na chi na erade ma menya ayi emframa to ye emframa ne nsuo gem nsuo ni gem fa awia se ne manyina na kaabo na eworo fa ho was erade ma menya se bo hello enti oye abo no ansuo antimi amfa no okoye no ohun se obi so sa edwudwa ebo no was obi so timi ebo ene erade ma menya de odwudwa bo oti na no osini bo na odwudwa no hallelujah enti be competent with what you have. The one no mo ani nso enwene yani a ye Christians ne die me ana me pese me ka asem from my own say the Yesu kan bi Paul so kan bi no o say me nsem nya me nsem enti me pe direct quote say dwene niam a ewo osoro to dwene awurade asem ho awiane anadwo meboa ebi se munyankopon ne nim die eye dai hia mu nyina enti o se mpa ebo kra no
moma aseda no nyɛ dɛn ɛnɔɔso ɛnɔɔso na dwene nneɛma a ɛwɔ soro dwene nneɛma a ɛwɔ soro nti mɛnwen sɛ ɔbɛwale na wɔte hɔ kristoni mepɛ sɛ me wedding twa wedding bi aba sɛ me wedding twa wedding bi wɔ mayɛ ne Zion twa wedding bi a ɛwɔ mayɛ ne Zion twa wedding bi a ɛwɔ ne Zion twa no wedding bi a ɛwɔ Zion rich deɛ no wamfa capital nsɛ dɛm wɔ nyinaa ɔde san mfimfini nko a yes mede medeɛ no bɛsɛ dɛm wɔ nyinaa ɛna rich deɛ no wɔ yusu Camry me yusu Range Rover ayi deɛ no ayi sister baako bi deɛ ne deɛ ɔde nneɛma bi sisi table no so wuu na koraa ɔkɔfa no ɔhen na ɔnam obusa ayi sister bi na ɔwɔ ayi na ɔbɛyɛ wedding na ɔde tables bebree bi ba nti hwɛ nneɛma funu wɔ yi ba wedding day ɛyɛ 1 day acha 3 hours chinsam na wagye w'ani so sɛ too obi kɔbɔ bosia bɛyɛ wedding me sɛ busuakuru a maame bra fa akonya bra na yɛnyɛ star bi nkyerɛ wɔn wo so fa adeɛ no bra ɔmu kɔbɔ bosia na no hɔ ɛwɔ magazine ɛna ɔmu so asɔre ɔmu nkɔ wedding bra yi wokɔ nti ɔmu te bɔ ho sɛ yaa no ɔmu nim sɛ nipa ɛbɛba na ɔmu sɛresɛre nipa ɛbɛba na ɛkɔbɔ 12 na mo a mo ayɛ kura mo dɔɔso ɛkɔbɔ wɔn na nipa bɛ 50 afei na ɔbaa na ahwɛ sei wo so fa adeɛ no hwɛ sei abɛma no so ahwɛ sei me sɛ me boa a no mamuna because wɔka kyerɛ papa no sɛ owie yɛ amande o disika no bɛbrɛ no na me koraa no program no mehu style a memfa so because nipa ni hɔ ɛna wokɔhwɛ wedding ne ne yere n'anim so ɔmu so ɔmu na ɔmu nyina so ayi bɛrima ne yɛ tuntum na ɔbaa ne yɛ kɔkɔɔ ɔmamuna ɛna nneɛma ɔmu hyehyɛ yɛ n'agya mpanimfoɔ sɛ asere wɔhwɛ ne ho no wayɛ dɛ wanwene ne buo nneɛma a wapake agu table so wɔde bɛgye yɛ yi champagne ne ho nneɛma ne kyɛ sɛ wɔboa ne ho ankasa wɔkɔbɔɔ bosia kɔyɛ wedding awurade ne me danse ni bɔn ne wie wedding bɛsi nnɛ wedding na yi na firi asɔre mu because ɛkafoɔ no twetwe ne saa last minute nso kɔtwa prison ɔbaa yɛ wafɔn wonim sɛ gaa n'agya no nanso no wɔte Zion dɛm wɔyɛ Zion ni baa wɔgya no ɛsɛ ohun na aka ne kɔn gaa no ɔno kurom ni abaayɛ no wɔ pia no yɛnyɛ wei mepɛ ring 20 million me se me mpɛ bɔhyɛ deɛ menhyɛ mennim obi wa ɔyɛ wɔ sɛ nipa yɛ wɔsate foforɔ keka nsɛm wei yɛse dan asamoa kan bi ɔso niska na aka nkɔ asɛm yɛse adom tv no ɔbɛka ɔso niska na aka nkɔ asɛm sɛ trouser nyɛ ne makeup nyɛ kisan love so kan bi ɛnso ma sɛdeɛ adeɛ bi wɔ sɔfoɔ wa ho ɔpɔn baabi nyamedi na duru nyinaa woka kyɛ sɔfo wode Mr. Franklin woka kyɛ mi sɔfoɔ wa sɛ ɛgya kootu ni 15 million ɔbɛka sɛ abotɔ mebakyɛw menim sɛ obi bɛtem ase deɛ a menye obiara no nsi bɔne o ɛne ɛwɔ obi wɔ hɔ a saa 15 million no wɔtɔ a ɛte sɛ de wayi 1 cedi ɛne ɛwɔ bi so ɔno wopɛ afa wiase sika nyinaa ama no ka saa coat 15 million wɔnyɛ dɛ ɛnyɛ sɛ ɔyɛ pɛpɛɛ because meka no koraa kyɛm no koraa yɛ 1 adum pozogole okwa atae di bose no tae de bo o ze de ye tikuma sintie nimu ba bia ye tu niama no ene ye hangi wo sauce ni mu ye wo sa tae na ebi ye 10 cedis 15 cedis 20 cedis ba nim se ba bia ya policy ne se eho ye skafuo mu no ewo court fo mu abrosan bi wo sa tae the same time because busa 1.5 ti asɛm ni yo me mɛyɛ wedding ntɔ wunti asɛm ni yɛ and as a Christian me ntɔ wɛ ayi sɛ me nyɛ sika kɔka anyame ani
Minto wedding ring 20 million. I mean, Fanko Goons, woman, senior ma. Sha, make us a match. More beyond your man in Siboney. Maybe some can see us. Ye Christians, boy, no. Get in a year, sir. Yeah, some Musa ring a bass on Musa, some ideas in me. Sir, Ebby, I'm dressed today, ma'am, and I am ma. Me, the minimum say, Bibi Shanty, as to me, fita. Where the fita, and away the echo. Yan Choromo, Musa would the any 1 million, I made the year 2 million. But I rather you want to. Madura site example, obi the watch for Abutire Bechen, Brajo, London. Watch in the one or the Charadi and na and swallow my nibi, Ashe, so Mupema watch in nibi. After Chira Kubus and Umquay watch in the boarding. Neboarding, now God is so good, Oguso would teach us a radi any, and of friend can say, send me dinner. Nasa, why a warding and say, there be honest of one back compete here. Me, why mean Toshe. We watch here the bommy, Obina de Bachairman. But what you once I was funny, dear, free, but maybe what home in rules are, met me, Tiasemi, means see dying to a car, any bank account. But now I always think high, meet me out to Susua, I'm the quarters at the end 20 million abomins. No, my okay, what on me home there. I feel matters some of us can I say. Or pesadin or you're okay about it. Or you're okay about I know Musi Kumasi Premier in Yan Yon Kone Kumasi Scanny. In Tampass on Premier Fulling now, so now so by a chiom. Omda so high dying. Hallelujah. Once when Yana quack, main family inside example. Nyana rich tiwa obi amani fie free full house why you own but Siberia ebra or pesa or hand na audition say chinchina by force or say minya complete house nti menya enya dia meware hello na say on the nature on ni wiase ade bia ente ema church be bro a omu ni omu asofo nya wo da bebre no omunya wo because otimika say onse ase ade bia wo pe bia ye ade a ebem ye hu se wo ho muntie ne ye enwene niema kese mfa ha wo eye honam famu niema ebi wo betimi abeto kwa mpofrem betimi ato kwa Omuhamu cha anyere che me anya de woka na me fa kan I'm speaking from experience ebo asene ma kura hin na dos ahin for na dos hello one hwe uwie ubedwane ubeto wuram amen the young Christians ye different from wiase te ebetime abase saa niema ye ehunam fam niema me bobọ so nyina aye ken hwe ene ye ba pa wa owi onto ade Mandura on tardy, Toda comfort the manna no so che on tardy. And also interest wow tardy, why a bonnet. But what I say, internet a radinity yenya beremano, na you didn't know my semna soa. A brenna, so you say ye focus about no. What's a quotation now? A war Bible, the Bia Casaman. Mojo was swine in the tin canana, the arcana, the mia. Mia made the Beckham, ye too quite, Mr. Ike or car, a quam, young planning say, ye better will take Castle Beckham. Ye cobusa, ye qua,
1.2 a night, 2 million a night, air condition, no air condition, fine. We are pa. And teacher, what be more my dress, you know, what is a now with a call now or mobra. Who should win now, Jim said, I go with the Obobra. And Nasa made a cemetery, said Debbie, me a sofu, me a guy in Tino. And Yadia said, who tell 70 cities, dear madam. Na me ni bi no by 14 tina was a me da aircon ayim enti aircon kentampo etimi da de 1.2 full aircon na scan nya nsa by do bolega no na scan asa ye kwa 50 60 70 100 na 50 enti was a me kasa mada 1.2 die mu aircon mu te was a bolega so by force abra mini no chinchina me da aircon. Hello, Debbie. It shouldn't be that. It shouldn't be that. And can't you say, and then we are said, me cause go you to report. Nanka be you there. Man can't you say, oh dear, we say we move. Life for no, in Christian life, your money is hard. Your money, sir. Monday, we can be true, and that's what we can be true. When you near Marcus, Yakas, Emma, I didn't rule over you. This earth, I did be a woman, you asked beyond. I was a woman, come out, and would do situation whereby now even friendship crown as a me no father for us, I be any ruling over me, meeting Tisubium. There be our own fooling me. Yes, say. No, I say. What can we? Anyway, you say. No, in advance, on a do so. For short. And to see Caprana, ye pescano. So we are Christian and as Sika went me on control, Scanesca control when your problem. When your problem. Amen. Amen. When your serious problem. Guy be by here wedding on a macro. So for be or but TV and say my best. Gentle ministry. Great my best. Now that's all about Baba. Saturday in the mind the first time what the bars I on. We were deep was that day where the ancestors were pretty for a deep part for. Yes, I did. First record. Sanko for no wedding. Eja. Aquano. 1 year Cassani, Nafi, Obia, Omumia, the cancer, and the Bra, we there, Juma. Because no Bia pursue on where Juma Crowe. Now, where did Bia Quanibe yen was I on? Ye real time call where Yakapre. Where the year chamber 3 months room, you were one of friends of a quam fast we have wedding, Mam, Wame Crow, Mamma Mafaka. And but when me na 3 months ago be a wedding. Na bra, wedding 3 months a twam no. And na so kan wasem. Mama ye da me kasa. Waka. Na mbusa so ye dey adwuma. O say o dey a watch ko company. Show. O dey watch ko company e na kotonton. Ti asem ni. Owie ya 3 months atwam no afei na all say be complain ye nti Monday no okatra o say nyantoboase e wa wonyam ene o say anwene ne ma kese enkanton say wo de wo ne ma kese nkwa ne sew wo de sew eye heaven de sew eye nkwaje de sew ye tenene de sew ye wodo de sew ye ahobrase the saw ye wodwo, the saw ye boniface. Hello. Hi. One way, Mubama Yasama, there be a bed in a toy and so. And find so with Musa. Many near Marcus Yakas ye,
wiase dwene nneɛma akɛse a ɛyɛ kristo mu yɛ kristo deɛ awurade boa me na mentimi nyɛ ɔteneneni ɛwɔ me pɛn so recommendation wɔ bible mu wei na ɔtene ɛwɔ ne pɛn so wei na osuro awurade ɛnyɛ no ne amote gyidie nti na ɛyɛ wei sɛ gyidie nti na ɛyɛ wei sɛ gyidie nti na ɛyɛ wei sɛ honam deɛ bɛn na ne ka ho abraham awurade sɛ ɔgye ne di nti obu ne sɛ tene ne ma no abraham afei ne mahu sɛ wosuro awurade na job wɔ nantwie ne wanwanwan so bible na anka mu bia wɔ sɛ ɔbarima bi tena ase a na wosuro awurade na oyi ne mfiri bɔne nyinaa ho ɔsɛ tetefoɔ no hunu kuro no wɔ akyirikyiri na ɔyɛ na wo a woatu kaa sɛ ɔmu hwehwɛ kuro bi a ɛbɛyɛ wo maa ɛdea amen nti sɛ woyɛ young minister na apɛ sɛ ɔyɛ sɔfoɔ a ɛnwene sɛ ɛnɛ na me ne ɔmu yɛ adwuma na metu ɔmu fo sɛ awurade koraa na yɛne ne wɔ hɔ no monhwɛ wiase nneɛma a wɔyɛɛ me a megyina m'anim nko mewɔ me nua bi wɔsɛ me paa nso sɛ wobɛhu difference age nko mame nti nnipa ɛwɔ dɛm asɛsi ɛ yɛnyina obiaa nko ewiase awurade bɔɔ ewiem kala ɛyɛ difference ɛnɛ teɛ koraa no wɔhyehyɛ ebiaa ne ne kala yɛwɔ afɔnwea yɛwɔ clay yɛwɔ black soil wosei na deɛ ɛnwa wɔ mu sɛ saa soils ne nyinaa so yɛwɔ biaa ne adeɛ a wode hyɛ mu ɛyɛ dɛn wɔn sɛ nwanwa yɛwɔ biara ne agya de so yɛ kuani yɛwɔ asase biara ne adeɛ a de hyɛ mu a ɛnyɛ baabi a na adu abankyɛ bɛba ɛna ɛnyɛ baabi a na adu ahwedeɛ bɛba owie na mmoa ɔbɔ mmoa different ansa na ɔbɛbɔ nipa different ɔbɔ nnua different enti sɛ awurade pɛ sɛ yɛn nyinaa yɛyɛ one a nyɛ ansa nka yɛn nyinaa yɛnim ne yɛ hwene ne yɛ tenten nyinaa one nti wo sɛdeɛ awurade pɛ wo no wayɛ wo no ɔpɛ sɛ woyɛ who you are yɛ who you are nneɛma akɛseɛ no bi na satan adwene yɛ a wɔda fo no me I want to be mepɛ sɛ meyɛ high sɛ the most high God ɔkronkronni no mepɛ sɛ mepɛ sɛ mekasa a obiara nka bi wate aseɛ nti alupire makro hene the whole makro nyina ɔna ɔyɛ ɔhene ɔsɔs top and down bɛyɛ sɛ 100 ɔwɔ makro gyansen waa ɔno ana sie yɛ no mayɛ no wɔkura gamsen rɔf wato wasi stores a de ato wafa na sie yɛ no ho sɛ asase na mi ntwa ntɔn ba me to wafa ho ɛna ɔde ayɛ stores ɛbɛyɛ 100 top and down ɔde bi ama ha bi a 300 ne 400 because makro gyansen pɛɛ ɛna wasi toilet ɔno nko ara na asi toilet ɛyɛ aborosan wasi toilet aborosan ahodoɔ mmienu ɛna wabie bɔ nsuo kakrakaa kyɛ asɛm ni o ɛna ɔsan wɔ car parking nti mu mmiɛ nkyɛke toilet ahodoɔ mmienu the whole makro gyansen ɔne asɔre dan ho nyina wɔn kɔ toilet wokɔ a 80 pesos sɛ everyday enipa 50 kɔ a ne mmienu nyinaa 100 ɛkɔ a wɔnya sɛn bɔ nsuo no horo car baako a 10 cedis nti sɛ nipa car 10 pɛ wɔde yɛmfa no 10 pɛ ɛyɛ sɛn nyɛ 100 cedis stores no ɔgye ne daily dabi a obiara ama no 50 cedis 100 ɛyɛ sɛn nti saa man wei odidi wɔ joe fair na yɛtɔ asase wɔ no hɔ no nti maame ne bɛyɛ efiri pa ɔso odidi once na once no wokɔ a nnuane no atwa ne ho ahyia saa that time bɛɛ 4 years asɛ 3 years ago no na ɔkɔ lunch bi a ɛyɛ ɛm sɛ 200 Ghana cedis tie ne yo 200 Ghana cedis ɔte ahodwo wɔ ne fie nice house na yɛde ne ma wɔ America nti sɛ saa man wei wadamfo no adamfoɔ no ɛnka hwee it can be say a poor man can have a friend with a rich man meboa but you can enjoy how he enjoy no aka chon say na na di 2 million a lunch enti
Amos, meso me dibi. Bra, men can't tell the wintimi near the need to remove a better call Emma out. But as our papa, at the end of the day, no, or check it, the income only for a day. A day. Bones won't go casa will be an account watch out. Day do for a day, and it is with 10,000 Ghana cities crana and cano. And as our restaurant and okwa, and once in a biennial, well, to say, a way you need to ankasa. You near fair work or near Kushan of you. You drew one as script for the tribe to say, one, no more be any gate man, no more be. No one may do every asatana, no more in Swabetis, one near Hori and San, no magical, no more than Catacra, near no more play your coke. You really had no more. 700,000 what's out for? I'm the papa. And you know, and got the account. That's an account. It's one account. I go down there to answer the account. The other account, present out one account. Yeah. Who's of what you have? Was it yeah? Go to me and say, now, him say, Kumasi or sport baby or what? Utoko Kwabonte, 1 cedi, I think we cut on her 5 cedis. No concept. And only we are saying no. A boss a crebiwa. Our brother met me at Toby the same fridge and no. But now, sir, may you me who high in Tino. Near my cut on 5 cedis. Hello. Where am making now so interested? Oko restaurant is a sin. Debbie, menkanasa. Menkanasa. Benkantra was a me every night beyond a master semi no one more to Nemak. Until you was at the over more to Nemakanum. Hallelujah. You who free Sanya money. You who free. And yes, I prepare and I at it there be on country was but there be an Bible ne guide from the word or guide free reason. There be on my guidelines, so there be a reason a year. Now you see the right lane. Hello. Wow, him said this time, Ukuna Jumanye and your man ye. But what catch said, Brown and Yamiana and Chronicle a community international school. No chat Dallas. So watch and cry the union because your intimacy and your mubako. Nyansa be any. Praise you. Nyansa be any. There was I told for an omia MPs. Concept. Meboa. Sasun one international school for be almost MPs. And you want Saitonia, what bars, and you want international neon so bars. And you want Saitonia, crowd by any Pacasia, one you three Dallas, you know, a BCW. None of so interested ever, they to me in some. Let me meet them back to school or landing so on Quatanawa is a son. Hello. Enti, funny a marcus, I can see it. Nema and no may you free adunum, not your win timino. Oh, yeah. Mr. Mosaka said, I say, when you speak the truth, you don't need to remember anything. One says in the Bauchatra, on which I was said that a quarter, any police station, Ochero and Wasem. The following the Obania Sam Watcher. We are near Sam Watcher. Umbersum was a noa. But the Bauchatra also a yes smart under the Akai. He said, what's the Bicard Yacosepe? Oko Hura now their faho. Yes, one now their faho. A down now from Hunan Wajan. Obey yes, one day, because a bassa de be a one of my what shadow.
What chill, Obia will spray car, Unke, Fepe, no way, just no address it, or come up. In the Bassa de Biane, what children, the own to me, ye, and all forces away. And transfer them and then can't say every Sunday beyond open sword to my for Baswale. Oh, yes, I will Jimmy. And the Bia, me say, me didn't to my for Baswale. Me did shoe for Baswale because me young warrior. Now me bought a bet for a bought tie for every day at the Quaswale. Emma, Omu say yes, no. One way with the Sasha one. David, a da wouldn't be no. Sadi any be you for a doom. Untimi masoli be. So this had a show woman a cow was all dear. Media at Talada crowd in shape that. Debbie are change. One day. Ubehuma, no one could in us. Ubet in a fee. Yes, I will be trapped because Untimi in Canacre. Say I dear winting a mamma, untimi. Timoma young quitted from those things. Me near who film, Sanya Manina, and Cashe. And Cashe, I saw them cram, Kunya deep for ye. A Yakunadia, Meboa, a dear any former. But Quaya, what was our form me at the end of Cratcher say? Oh, dear. I just said, I didn't want to me say, eh, one casa. Okay, TV. What quite me cram so chair, obey say. What's really a pathetic crown of so I could now wire was Sisu or two for and Saguhene. Was Sisu and Cashe. And Cashe. Now, me Bodukwa, I just said, me be shame. It will be shame. To abodu kuna gu on page say ono pake no o pake duku no nti da bia wo so niema sister eno for the rather the ma no ma yehu se no ano no empake na be ma no koduro na ayi o say hey na say nya odia eye how ni nyina fo ento fo mu fa nsa oto en na wo sele ho me tumu fuma mu fa ni agro chengelenge no ayekase ja bema ho emema yete se ayo o ma se dade udi ni tugem na anane ba bia abeten ne ho na eko o ma ne ya we se wo nofo no walo na ani nofo a wa ha no what deceive no wow mami hu ebi kura na me mpe enofo enti de eni wo na ayesa na no na mani gye ho what I say concept enti ebi a fra wo mfro wo nyina awurada ye wadom enofo na wuni ni sa na wo pe ba so wodi niema atop na ma onim so wo bi nti ohu anu atwam to yiri na atwam ukuna atwam because of wa appearance be of yourself awurade eye interested about you or you okay concept or you okay mama mi anyi ye hu ni niema kese Christianity is not like that. Christianity yes ah to magonkwa Awurade betimi ahira wo tie mbato meka na masaba meche Awurade betimi ahira wo ewiasa abrosan etwa to wo betimi asibi meboa wo betimi cars e wo wiase ye ma emoa young bi ba Ghana o ka che ne sofo aya na Ghana obi da lankuse mamo se ono na eweska na se abrochi dentisa wo car no ebia se de wo wani ji lankuse abi kra na mempe na me ebia matis na mepe into omu ni sa time no for say ebia we isu ana meka say ahade ye butundro ase tundra ye car Ford ye car into once omu matima ma ne ma ye normal ma omuti omu si dan kra omu si no wo ya ma wasale say wa to fie be si dan o but one na tana bro wa hada pejabi now boga so peja we ante now country bay now country bay California wonderful
Obayache. Amen. Yama wasase se besifio. Okwa baby a site na duru no. Na wakotobi anasa wakwaje flat. Oman siguo. Hello. Enti say omo say emako pe. Ena ono a e ka say bia by side that. Enti say we be ka say we na ye skani anas the thought omo say traffic timi si no mu nyina akoma pake car no be e for play any train. Hello. No bia the offer train fa the offer plane fa ba yen ye de ne de kaku. Kwese Mr. James on one of ka chen say okwaja de be ya akwa. Enti da bia no adwe we tirim say ade e be mani pa hu mi say me ye big me ye senior man me ye big man. Me ye big man. Eno no nko an e woni tim. Ade bia o mu nama obeye amani pa hu say ono na ye this person e wo mu. Dey be mama solo o man be frame osofo. In fact obo aseme kwa solo mani je papa na wuni wo. On kra no ne nsole man. Omu wura dem wa omu nyina ohu omu so obia ehu de etwa se wo ye dey oye. Anam se bra edem wo ye kwa ye nkosum nipa o. Nti so obi bo ne nsem onim se wo momma nipa o bo de asom awurade. Nti obia wo dem wo se o som awurade. Enu nti ya. Hello. But yes sir. Yama me nhwe. Me ya so we yani. Me ye to please we ya. Say ye me na wo so me quotation kwa ye kan ho so na mo som awurade. Nti obi a wo ba bi ade bi wo ye no onim say he is doing it to what? To serve God. Tinsambo na wo bo no say wo momma obi nyum na wo to no ntum obi. E ba sa e ma awurade ani monyam kra ye kese. E ye great. Ba we dey me pese o we hu say be na ye boss. Na we ya akra ai sofu bi eno am ko Jakobu sofu eno o se ofre Zion sofu baako o preach eno ka jen se kwagu na mo sofu baako kra o Jakobu me ni ndi nkomo so one day o ye keto akra nti o ka jen nam so sofu enya hwe o so ndi o ye keto akra on dey o ye keto a No Asante. na ye day so ndo ye kitwa kura onde okay so odofu emane ha odofu me de ha me na mso betimi aye kitwa e woni pa ni so e bia na wo ye kese wo awurade because wonim say awurade jai so no wa jai no nso na so onim say na Israel fo nyina da so nim say wo ye de nso na awurade se me jai no ko na kwasene ni pa aforo nso no de oda so nipa ni nyina da so nim say so is a king nti on na ye big sofu we need your kitwa na sofu bi anka nche na so le ba say hey I show to respect. How many times my car said, don't call me pastor again. I told you that I am a prophet. Do you know? When him yes, you did free suffer by a prophet. What 10 hours all about one is all friend a pastor. No, I'm friend a prophet because what 10 post. Hello. And untina sa titles na benin na no. Says of over way, no evangelist no be one say, Amos so abe evangelist. Next, I was so for a tamputu, major evangelist. Yes. Amos do major also call high evangelist. Maybe I also call superintendent evangelist. Oh, it was most high. Now, sisi ade abusafo say na duru awie na duru mamu nwene hwibiem akoya na nim funkan say bo seba ne nkura ne di na chi na nra me di TV na to notice boy na odi na chi ka say there I was there the high messiah
I want me yam de me bram. I'm say, hey, sika. Kakra odi mu omudi. Friend, the high Messiah. Messiah. The anointed one. The anointed one, Messiah nani. Hey, sister, sabre way. Young guys be brave who are here. Paying na ne say opeso yes of wo. Nim paying na ne say opeso yes Morgan. Nim paying na ne say opeso yes Duncan Williams. Dahuza. Meboa. Enti ope wo mu wire high but on pet heaven. And also on pen kwaji. On pet. To your friend Messiah, the high Messiah. When you say that Yesu ma ya ben. Davida. Yensa menu akura preaching chirawo. Yes. Menu preaching chirawo. When you say shoe no be ya, go beti ma say na simple but or per se ye o making the difference fa bi to aso. Meboa. Chine de no so de bi to aso ma no. Na ye tenten. Hwe o mu hyeche gina so le fie. They are insulting Jesus Christ. They are insulting him. Hallelujah. He said, "What will you cry?" And so, "Wakuma madjene, ni unsusi yenyina." Said them, Mr. Frank preaching and baby, we japadiye. And he said, "Erade ni me japadiye, madiye nyina ni Jesus a." Na sa ampase me japadiye ko kwan so no. Me japadiye ye kye ne bo no. Me japadia ye dini sie ye no ena ye se woni Ghana oni Togo na emom wo hefa se na ye wate se wo yere ya gena to Amangwa so hospital a oti dem anyina he na wa adwen wo hospital ko ne be wo enti ye te ya niema Kristo ehyen se ma ye nwene ho no ano ne ye da adwen na no kwa wiane anwumre. Hallelujah. Iti mesramu busuafo emfasa nyama ne nhyɛ say o ye high. Idem ye high. Iti me pebe mo ye high. Me pa asole ya ye kambrofo. School dem asole de me nkɔ. Hello. Iti me pekesiem. Mfitira de me ma. Amen. On koso da. Because also open Bibia high. But Christo de opening low on a life. I don't know what question on amen twice. So na me ni bisa say enti eso baby kachi obi ba ma bi say onyo sas ni so ba simple ana say me hu oba bi kachi say oba we dey campaign so me hwa onyame size onyame class onyame type sa obetimi anka fa onsachi yemma no na ka den say sachara wadwene eja wrong kra na wo de atwere na fro wrong bone kese kwasere awrade eno an say proposal de and so what can say mo and so aya no kre tio aso kan anu kro aya no kre ana odo ankasa no odo it links. It connects. Love is Bluetooth. Hello. Oh, Anna, Mr. Don't force someone. Unim say, obi do obi ao. No, it's me ma reason you cry. I'm telling you, it's not love. Unim say, love ain't me ma reason you. Me what the agama me do. Me. Ana why am I do? Obi to me busasa. Because me jina say again ni and 19 me don na ni tutina me dey but omo ti dey make am enti say obi do wa na e genuine love and one at least e wo me kan say
a belling come out, Okrabe, Barra Apostle Coche, and it wow long gone. When him said, I didn't know what can, die, yes, die. And only your first question, because one was a wow, would design me, I will not wait. Now I was all paid. Usha by a wamaso a osa, bluebird, pa obey. One upon one sem. But so your banner, Bemanaka to the bed or Basse, and no size in me. I living movie began the dinner tema or say, not a home premier. Gan say, Nadian was your grand messiah, my bombing pie may pass with a bit just a dearie. Or Sylvia because a radisson, you know. Gan it a tinta suo, kai. And the name movie woman, the Bamtusa at the dinner say, Lerepa. Because get it dinner temper. And go move here for me for us say now what day. Oh, Pamia, oh, Madapa. And they're wrong. A wrong cry, a Bonicassia. A Bonicassia cry because Sauber will be said, and now size. Was so yummy. Ka, one no yummy answer. A bonnet and a hand time cassa. Cut a brown patcho. Me interested. Simple. And at the Riasifuano. Hello. Men can be that. And can be that. It has an age difference. I can't say, Mr. Me 30 years or 20 years. Ain't even possible. And age. And you can't say, worry, Bama. Oh, about no chain. Wrong. Hello. If you say something, I saw you now while you're here. And yeah, all the Nam. But it's here, the American tea. And while it bear ma, oh, about no chain penny. But bear ma dear, I was a oh chair or barn. Amen. Also, oh chair or barn. And on the year biblical. Because Adam, no chair Eve. Amen. I don't think I'm over while I counts and yes, I interview Nina, Nico and Selma, or by Obi-Wan, or Barney Chenny 2 years, 3 years, a wrong cry. Amen. But the question is, let me say, I'm talking no market cinema. Sabia, Macy, that Macy. I go to make us a better that is a preacher. Maybe a preacher quasi, but me phobia to me there. I say, I'm a nigger, but I'm a can't. Sir, may you say the cry wrong? Is that a cry wrong? I'm just say, now can cry wrong. Any quanta will cast may you say. Or say, Samuka Sakra, Munka say a radian and Tumua. Hello. If was a radin nimua. A radin is a radiama a china metua. And we didn't know what china crown, you know. One mechana metua, who is David? David is no more. It's a radiama domuna se opera. What does it? Yes. Mommy. Dampacho means I don't think a Christo a Bible as a Yasinio Casa de say Niquanso Casa, Yetimi ko to say Christo ni. Nessa ye Christo for Yachere de Casa. Chere Casa. Dampacho means so. Me who can I am a farm to make us say, carry the media. I can't be me take one the be a culture. We had more. Culture, I'm a carry the media. To my choose casa auntie, besides everyone. As if you're in a yama.
Hallelujah. Once that we know what can, he don't mean it. But asana ye kana ye no kura na those who mean me tima mamu instances bebrebe o. Bebre. We know what can there. Me who say she mean it. What I say? O mean it. Say by your one na inti asi anibre. Sure. Aya. Papa, the Pacho, Matthew 26, verse 25. I see me and Jenny Betty one at the best. As a Pacho, you was as and the Betty Diana, and we're Boniana. Sir, more than one. I will say we are about us in the Betty Diana. Obusasa question, I have Boniana. The said the more corner one on one. I was also me and Jenny Betty home. And all Obusasa. Obusasa, I in the Jenny Betty, or some of us in the Jenny Betty. Hello. Ose. We only who. I want to do the DNA baby and the DNA baby. Some of them were doing and different types of food. And which type of food are we going to cook? What I say? Is it yam or this? But you are not thinking about. There be already categories of food once I'm not count. But what the bad marriage say, me yira so no ka say, and I be no ade aduane. Ada unya ko ma no ka sa. So why you? I know they say answer that direct. Or say do not. And they say thinking they are ebi enema munye and am high what the mu bedi ho a. And the yes what kind direct o. But say awale fo na ene aduane say ebi abanku anamu and yebusa say ene ye no ade ye bedi de and there is not send but say the wo kan de na say wo yire de Bible na ka direct no wo ye no. Sabi enya wo asem what the busa question. Eja what you say? But say ya sole oh aso eja and ye be no amu na say ye be no abanku anas. I know there nothing wrong with it. Onyami betro. Hello, me say aja sa quotations we on. Yen a Christopher, especially near before na edi enyan. You drink too much. Yetimi ya ma esaya man kitu akura o. Onim say na enkura ni nyina asua adwendwene. Hallelujah. That Pacho, Mr. Frank question no. Second, my 1 year no. Was see, or baby, and I said, baby, and as I say, of course, any pay. My high, what did you mean, my? I know Bia. No Biana, the Quack Senepe. The person across here and send a law from Sa. Yan, we are fool. Say the baby, we are seeing him or bar or no one can say who's a young class. But Obana, a yes, I be also or Pediani or Beji. But said to one where Quabantaco Pebi, the on fan line for her. We are 49 Saturday, meaning some number for we are the moon on fan call. And he said, the tea, not your own susu, onya, no afa. By the back to Sumudia, young Fayani, no one can say, is a Uduku yam pepel. One tells you, quite. I give a casa was on him fempel. It was mempel. No about Uzuduku to them fempel. Yan yet the Yanasa. Yan yet the end their God what first. And to your bomb pie children, and we are what's in penny for so now yet to one or more said the Bible no cry at CM. Said the a japay rema and mano, yet to sana mono. Hallelujah. And a 10 for you never what lost. And they say, or your weary and pa.
Or your ampa, he will never refuse you. Maka. In the giant Christo, so mudi ye, ya cry and sepa rough. Yan sepa rough, case, Obia, and me won't quite say, me send the pana. Ah, me won't quite so be a so open. Oh, your bank one dia. By your yansa, a winyamimu. O bomb pie, ne radiama wa quantere. No to one among. But we are said, we are Sephono, and your baby are any a senepe. No bearman of crown bush crown coso. On call, crown fan a line call. Amen. Eti bacho eja me di besi aha nyame ya adoma Monday ebeba emma boni news na emu papa no aha na teachings ni gina pa. Hello ti enade we mienu nyina me di tu mufo cause abushafo ba bia wiase keka kono sa we wadwene se obadwene large bay ho obebodam. Amen. We are wadwene se obedwene petrol ho car so for a kotoma me medical fees that car the petrol ni pa de mi ntimi was ah the okay dem pese me ka tro okay we no was wanya o ka se edafom eye saa enum bia se me ma saa de we ebe ye me dadwene a ebe ye me dadwene a enti na se wiase we nkwa na de bia akura anafom enti yire na wa yire ho a usu ni da wadwene a sa wo peyire wuntimi na bra me kyerɛw ade so for we know picture no se hwɛ ɔso no wɔka ne sorry kyerɛ obi wɔse yɛ fie pep student no yɛnya abotire ne yɛfiri form kakra sɛ de kwa bia na ntɛm yɛwie a yɛde ade asi so sɛ apiase ne nyinaa ba ɛno so nso yɛwie yɛtwa toɔ de wo wie yɛwie a yɛawam tienio ane wo na akɔ mbɔɔla mu a ɛduro no kora hu sɛ bi da so yɛ dai ɛwom so yɛato atwene ba wei deɛ ne tawia de sekansi so pra fam no kɔɔ soro awie twa to asa awam yɛn ne de nkranedua ne twitwi ɛse ɛrigu bɔli tirem yɛrigu bra ase so ubu no wo de aspread so na wo de yɔ ansa ne kɔɔ bɔli tirem. Enti se wadwen yon se me pesa me wale no kwaku wo koto dress aton toma aton paboa ato brazier ato pampers eno no ye enkra nya mai no nkra beba ansa na pampers abeka ho to one 3 wo beto 15 cedis a day ti bompa na aba na ne dodo one dodo wawu ebeto SMS ato one salary SMB enti ya we say the more wo beku anim no wo hawo no so na ebe ye dai ebe do so enti mamu mfanye say eye nkura asem bi o enye nkura asem ena no ayete say home ye ma pos ewo wo tua kosi say Yesu beba enti utu a eka na ikotu o 3 eko 3 o 4 eko 4 o 5 eko 5 enti man ya mo respect papa for mo respect o mo bre hello enti sa wo wan to sa adwendwen ni bia ngu na ye wadwen se ni nyina wo bedwen ho na enti na wo kwai wan fanse se bia ama ense sa be na ape to wadwen bla. Hallelujah. Timisramu, ye guide ya home with the scripture because of baby abrabona drunti. Ano na amen na nkrofo ikoji loto number. Ye ko yiska man nkrofo. Eye ni nyina saa ne ma wi anya ho kire ya. Hello. God's time is the best. Erade bere ne bere pa.
Wase otini ne wote se bia ya 10 wa asubonten ho. Oso waba wode ayi. Obeso waba woni birem nyabotre. Obeso waba woni birem. Nti anwene enema bia fa ha ho. Nwene enema bia fa ha ho. Ade nyina eye pe ewa Awurade anim. Amen. Amen and amen. Romans chapter 12, verse number 17. Recompense to no man evil for evil. Provide things honest in the sight of all men. Honest. Meboa. No, you should regard. I could call them. Honest. Yes. Abusafo. Or say, and yema efe. Meboa. Hello. I ties here why it's efe. You painted them white here, never. Efe. In high things, any honest and regarding, they are not the same. But what the American, they are not the same. And Christianity ankasa. Christianity ankasa obi wa Kristo Yesu etiumu. Wa brabo efe. O kasa efe. O dressing efe. Meboa. Men kan say. Ye fie yetete. E fi physical, e fi esherade ani munyam. Dabi. And Sarah Denny Munyam. Enti, Yanya Brabon, let your light so shine before men, so that they may see your good works. And it will glorify God which is in heaven. Enti, and no ye the good marriage will live oh man temu. The good daughter oh man temu wa jumem. Sa abrabo fe feno. Niama efe kasa efe nantia efe decent dressing na eni pension fru no na ma asuafo na de tu omudi. Hallelujah. Praise the Lord. Regard to good speech. Regard to good work. Be honest with everyone. Amen. Na high things in the air. Eno na Yesu Satan Bible so the ni kwagina hefa. Aheva. Be potent things. So no chen a we say Friday no home pie we pray about kingdoms. Friday bebo ahini home pie. Ye we ase ahini. Onyankopon ahini. Osoro ahini. Nti ye bebo mpae. Wase atirifo na ye na omudi yanim kan. Omokundi ahini di ai. So nti ye bebo mpae Friday agro ni form kra. Tabusafo Awurade nhyiramu na onomo na yentumi nwene Kristo ho anopa awiane anwumre dwene senti heaven pa eho be yesay feel like walking in the heaven with a senti heaven o me shata de be into Jesus say heaven metimi de matade ya atimi a me figwe anante heaven there be metimi fa sa address ni nko tumfo ani de na heaven yemfa nante wo and the message I have dressed this sentiment in Yakubi. Says, I thought to the bow tirimua, you can please God. Deep in heaven, said the hobby ye, said the one auntie, said the horn number ye, said the hoasabe ye, said the way ye, said the Bessia Yafa, said the above 4 rooms of go white. Now you said trumpeter, Obana prana. And yes, you quote a free move, but you say, desire for it. Hello, every day, never from a pan and now grow. Now grow. And then, away. On Pabua, no need to pa. Me Pabua, me papa the chain, or fast fire, because dear my dear. Pabua, never fair. Medi ebuo nyina hyehyem so ankomi biem medi kosie oyi kwacha me kwaje nanso na mi nkai ba bi kure wo phone na ba last year China phone ne bom kwan ikagagaga na ukuta fuya na no kwan ba ekuta aseni wodi si
na de asi ene way away ti saa time no fa kwan bɔne so na akonya saa kyan na fon kakra kaa yɛ bae baako na kuta me ubiem sɛ na ade kɛ asa ebu ɛnani nyinaa yɛ hu biem meboa pɛn fon a ne yɛ de sisi so ɛnani wɔ biem na 33 10 koraa deɛ ɔbɛgye ne din kyɛ wɔ biara 33 10 ɛnso na yɛde kyɛw a wonye so ɔbaa yɛ ne yɛtɔ no aboɔden nkuta bi a chip ne yɛtɔ no 1 million 2 million 3 million ɛnso na yɛ chip yɛde kyekyɛ meboa sɛnka wo paa wobɛnya TV black and white no ɛno gye sɛ yɛhwiehwie mmɔtoam kodwale yɛka ma kodwale ansa na yɛamoa wura dɛm abɛhwɛ ɛyɛ black and white na mekae sɛ yɛbɛyi TV show wɔ yɛ kurom a efie ne yɛbɛyi wɔ mu no yɛtumi dwane kɔhyɛ wɔ mankuram nso yɛbɛyi wɔn bɛhwɛ fie hɔ nyinaa na obiara dɛm apam nipa wɔ fie hɔ nyinaa na wo ni sika na abɛ sɛ ɔyɛ bi agye sɛ mokɔgye board ne yɛde ayi foto na bɔ so na mo bom yes video show 6 o'clock video show and ɛno kora no mo ma wo start movie no ɛbɛdu la show no yɛ mo ma bɛwulam ida sɛ wokɔ akɔgye board anaa de bench bɛyɛ dɛn ɛbɛba ɛnso nnɛ wonsa nnɛ de whole day kora woamie TV na woamie TV nti mɛmma saa wiase nneɛma no mu biara Range Rover deɛ baa first paa ɛnɛ wohu no a asɛ wo kurom trata yɛde kyɛw a wonye limousine sɛ ɛyɛ adwuma kɔ mampɔn mahu na mampɔn limousine ni bi no mu kaa na ɛyɛ adwuma kɔ mampɔn no saa Benz no mu sɛ ba Ghana paa Kwame Nkrumah mu time nso na ɛka sɛ foro a ɔmfo hallelujah yɛtena bench so yɛ asɔre ne yɛbɔ apata Pentecost ne yɛni gye na wonim sɛ na first obi wu a na mokɔ afuom kɔtwa champɔn ɛde gu funu no so na matwa berɛ de aba apata de bɛyɛ ayi ɛne yɛtee sɛ biribi ba yɛfrɛ no sɛ ɛna plastic chair yi ne ti wosɛ na ɛsɛ yɛyi plastic chair yi ɛsɛ yɛyi ne mu mekɔ ɔno kukuom akura ase wei mekɔ ɔmo ka kyerɛ me sɛ ɔmo mpɛ plastic chair na mehwɛ ɔmo anim ɔmo sɛ ɔmo mpɛ ɔmo pɛ wei bi wosɛ sɛ plastic chair twam foforɔ bɛtu no foforɔ enti what is word onim sɛ taas yɛ tutu yɛ sɛ taas na talazo na wɔ so wɔntwa talazo a wonyɛ guy ɛna sɛ onim sɛ taas nso sɛ yɛ sɛ yi nim ɛna proud by ne yɛsɛ biribi de TNJ sɛ ɔmo sɛ ɛno so bɔ hew ɛyɛ rɔba ɛma fie hye nkyɛm ɛna POP aba POP nso yɛsɛ sɛ nsuo gu mu a na ɛyɛ apoto bibiri na ɛɛte ba na deɛ bɛn nti wɔn de biribi aba no so yɛhyehyɛ if you want to change the word masa yɛde rɔba mpaboa baeɛ ne kɔɔyɛ meboa etwam ɛna trouser na yɛ bɛɛ ɛkɔɔyɛ ɛna ɛsɛ nhwɛ ɛsɛ deɛ where are you going? Masa, don't follow it. Hello, don't follow this word. Baby, what over corner? A reason to say nini aso onim omeye onim enti anya wadwene say wo chesi bibia enchesi hwe ba fon baso fro hello no nim say communication center unya call na kwabrane to sakre abefro na makosa lie na ya obi abut na obi hyemu a ugina ha bete adwa ugina adisema ya do akose boot mu sakasa no ugina
tawasi a wote nanso na hwe hello young girls so ni ansa ka tell say mem e be nya ho emma bema because of wiase ade enti enye bi da amen wo so ni bi ga say osom bo tenfo osom bo ten sika ana unim Arade nsire nyina wo Yesu din mu Bata yan soli nyina no Besi me dai wo botansu Rato me bo na mesi nuye na mene Jesus Asole asiasile enye ne sapasa mo sele wo fiti efura ni wo solo ma Audio Jungle. Audio Jungle.